Abusu Apam biwawa mumiere yo. Apam biwawa mumiere ni ye. Di nyami beye biya ye. Mumiere ni ye. And every that you are. Mama Quabaco. Yeah, on someone in the mock. Na Mr. Nema Kokwache Sukra Baku Metia. Kokwache me mano. Oh, no, I said the oil man in the Why? Kwache me mano. Kwache be GBA on first camera me. Me say many be kwache. We dem ya metia. Ana fatua dada. Oh, there be na be na metia. There be o. That you are did wa me didn't want me tiase o. And now no me twam. Me duru na me kodo. Oh, ana me baba tra ha. Me baba tra me manso so man bi. Ana ade me ho ahumọ bro na man bi. Wan ka se me ntwaka. Ana o so ogumani mas. Kwache. Na Me go anu ase. ni mwafu na mana. Me de cheo. Na mana ba. Me de cheo. Pebre. Oi. Bra penti. Bra ke to nyina ehu so pebre. Oh, na no munye chejijina pa maboni bia nkan nipa bonifo mpe yie de. Na no man kokko mo so mo no so piafo. Piao. Ebe bon tiri so. E mo ni tiri so so mami a. E mo ni tiri so. Ba po wo tiri so. Me ma. Ye die nyani pebre. Oi champa chama. Oh. Manengo. Oh, you nananom. Na ko sibota. Jensa. Mo moye ho bai. Na ji asase si ho ma ye. Sa. Ah, eno. Nananom mushira. Ja. Na die unse mu oden. No nensa ye deda. Enye de bia ba benya Ya nsa. nensa nye. Tina do fanisa. Bi ena die mu oden. Wo de wo. Why watiku akwan de bia ba ha. Na wo kan sam anyi. Tu do ka nye den so amenka. Eso benom. Mr. Makukwachi bi wa. Wasi usu ubetua dada. Fufu e na metua. Oh. Abo ba ko enkunu ma ndie. Why? Then we say ajuya ne dafa. Sa. Na sen oman ejuma akachiri. Enyo oman ejuma enu ntie kura aye basa. Hai suku dodo. Mesremo. Yen shase ne enyo oman ejuma. Na nsiesie potema kakra. Sisi so be hu so bi do ekura ha se ya na ohuja ba bia fom akonefu. Na ye je ekura ha basa. Esremo. Kana ne ye yo meboa. Etina ha te kama. Mesremo mo yen shase yenye. Na mofra no nso kura no mo hunte kakra. Se obehu nkwala bia na obehu so obafia na onamwuram. Anye fe. Ka de okan no empanyifo se esiwa no dasima no ane efre no onuado o ma me bi no o kan ta so o ma bi Mesremo o ma ne bi no why Die wanimu ano no metua oka why so de sheba die wanimu ano no jeje ene onimu ye de obekoko ani akire no Abusua me de sama nyama hwedo akire sama nyama Kokwachi. som Mogwa susu ye dede wate na hanya nko a wo dia jinso beti hwehwehwena me pebre enkura nyina usan pebre do chire ne ndi odisi ni apani e de bai e ya sem hia pa ya si e fana sem hia hwe yenya ni e janabie hwe kwa ya de kwa janabie ani so kwa no fuafuo wo kwa dise udwa enti di o kan mo miemfa ho adwene na se ye bebode ye bema da ubofo na boda wura na se ye besi twene so a yensi yenhunu kwan ye befa so o se si twene so mo no mu nyina ba
oh mo ba saa no a ne aka abom na kyese yaye de wo so ba ye no na waye be ma afa mu de nso so no ne yaye ne saa na ha etime ni mo mu no me ya agene ni mo okanya sasam pa okanya sasam emre bi atwam na ya hyehyɛ enna no na wotwe mpo wo mu ayese adesiefo ma no monkɔpra adesiefo mema monkɔdodo ha bia ne na wotwe yase enkoa ma no monkɔpra ha enkoa mema monkɔdodo ha sisi ani nyina yɛgyai ɛna ama kuroi mu ayese sakatu ekura mu ayefisa etu wakanya nsasam se ye nyina yenka mu na yensiesie kurum ha ne kurum anya fa ebeboa eye papa ebema kuroi afa ne ntuma pa ene nanim onyam afa ade afra wakanya nsasam ne akwaje de wo mu ne se sese de ebeye no no enye de hye ena enye akwase nyina yenka mu ani tire be si twene so tie ba saa no a ye nchichim nyina be ka bom ni a be tu de sikan adodo no ni adodo omo mapra no mo apra omo e woso mo sisa no mo so asisa na hetimi aye kama so hu odisi hetimi ati odisi enim na ko ani odisi mi ntwa no etu wa hwe do siwe ya na no din etu wo se obeka se ko ye adwuma ama ko awe e de akire bi sisi de kwache obetu mu fo kwache won pebre wo ka de sa kwa we dimboni wo kuro yi Tachua otame Nemo adantina yenya yenkwa na otame Ontaro me tawaje die afra akwa otame wo dia na aje firi ho won pebre ntia o firi me so pebre enye de ye ni pebre anoma no enso odidi anoma wono enso odidi tuameka Nemo me no ya adwene Nimfo asensa tea ba ko nsa nkunuma aye no kure enam sa nti sa adehie ne nkoa ye nyina ye ka se ye ka bom ni aye adwuma no a me firi se ebe ko so nti bom ye nyina ye nkie Hey, mami. Moko na aso sa. Mami, moko ya aso pa o. Senya agro. Na no ne bebe po ama ye na o. Amana befa o. Amana befa. Nyansa fa bi na aka na. O ma chese. Eye pa. Afi di sika nko a. Oba mama bi aba befa no na me twen. Na bresa. Mo ko ri se wa wani tia. Ada o ma no mu ankakra so. Amen. Mama, mtema ko yanko fo metibie. Okay. Haidi se wa wani di omo betutu anka. Ye ba ye. Ke ye nya bi. Ana de omo be fa akoton ho awoke. Zibli die. Omo panso. Na fe papa. Wona katra. Menya be de kare kura bi lu. Hansan ko bi waya. Ko bua. Ono ko bua. Uni mona. Sese ya hwehwe den. Mama nko tete a. Di aka na di ami ameye. Sa. Bra. Bra baje ko baje. Say ya. Ese. Ko. Ana hwe unsu yo.
See ya. Hey, why just a second? Hey. Ini tak. Dia nak asyik mu. Kau mau miso, bapa. Nana ni muni wani. Yo, mami. Mami ano yang usi yo. Mati ya, ada na. Yo. Bete masa. Yo. Itu di rumah. Memang pergi kan aku. Kamu ni mah. Mana tu saya? Aku ni. Kojo. Kamu ni mah. Kamu ni mah. Dia basi. Dia tahu. Open. Dah, mati. Just open. Mati. Kamu ni mah. Chas. Ni mah. Adema. Why? Oh. Now some media me will be in here. Mati. Why? Adema. Media me one ye. Mama ya wo mu cho mu gugu mu fe unko fabi. Omu kra de se wa ho kra ni da so mu ye bebre me de me se ne ba ne mi o me se Adema. Ma me sumi nkobi. Na me ngu bate. Ah. Wone bai. Mani mah. Entwiti mi fiensem ebe gyina so akasa wo pe. Mani ma me no worry a ye be what. Adema se de. Me see ye be wo. Da bi me hwe de ode be wo de yan. Adema wo gyina wo. Mani ma. Wo. Se wo kra ye do be che busuan ye o se de mintimiti. Ade. En so me hwe yiri. Bate. En so me hwe. Oh, Mani ma. Mani ma. Anano, ade ni fie. I want it. The same so baby Apam. Ade. Anano madaru mamunu me wate. Munu me ye. Mani ma. Apani tunso. Ya jo. Wanya. Yo, benewa. Hey, ye menana. O bra mi sio. Ye. Ni afa gumwe. Ye. Mo. Ye. O twe dia pon wo nsira wo. Na nanu mo ho bai. O mu nyi kumfamfam mawo. Na nanu mi sira wo ye mu ade ma me. Ye. Krekra me sa wati. Obi mefa wo na jame sumi ni hu adanse bi. O papa wo. Ye wo kwa chia no mame. Wo si ya wo mi hu no. Na hu na che. Why? Yeah, me sa ba ko. Eye. Why ade me nko a eye. Yo. Me nane. Ti togom. Ye na nanu mu nya adum bi mefa ko na yi mame. Akule ya ye mi se me nan na twetwo mutwo ampa. Berewa ebre bia manu nsuo yi bi anam di bi be ya de biara na nanu mu fa nsira wo. Mbaya ni biwa ho. Why you ne bi ni si? En so ntam na ye ne yanko. Sane be ko ne asna be bi. Obi afamba. Mo sa mo wa.
mu na pa ne amato amaye ni Ndezi ya kuntu pa It is not even kuntu Osana not na mun kuntu Nta na mun ko mun su ina akoko Welcome Yeah okay Yeah, listen. Nanto dame. Aku nanto ya wa papa. Money ma. Menode. Oh, kambejwa de na aku jansu ama. Wona aso me bi etia. Baby o. Oh, money ma. Mam ko ja wate. Amadu kana sembe pre. Ku ajema. Oh. Bone benam dia. Bone. Wuto na ase so man. Ena de mam ko sama wate. Ajema nyi bokodi. Amoni ma twaso na besin. Oh, amoni ma. Mam ko sama. Me twaso ko ba bi sa ne plan me wa. Amoni ma mam ko sama wate. Ajema. Uko sana na. Ajema. Uko sana na. Suman. Una ko suman. Ne nim tobi. Amoni besin yanko. Oh, mami ko jana men sama wai. Wai. Mami ko jana men sama. Sama broso. Hey. Bra ko doni. Abani. Wow. Eba. Hey. Na what is it? No madaroma. Akwa. Hey. What you mean crap? Oh, meti. Say me who watch. Wapa. Me show. Na oba no ni akwada no hoye. Na no madaroma mu nyina hoye. Na say me nanai. Me wo ho me suo. Me wo we. Abrande na Israel man. Enyo. Oh. Yo, na we dey ewie. Ewie de nyebo de me ko mafum. Me ko na ko hu etobodi. Na so na mi twa famro. Se nye to kwa bia o de bo ba fi. We dey na agigi kam. China no papa eto. Dem ga se etobodi. Oh. We da swat. Na mon kan ho. Enyo. Wo ma unyi nche. Enyo. Oh, yare da ho de emparo. Ndi musuo. Sa. Na oba me para na ho. Oh, na no madaroma. Na ho ye. That's it. Oh. Me who dey men ka fusu. Ko kra me sa. Ati feni ne. Me se kwa ga. Yo, e kwa ni wani. Oh. Fusu di abo. Me mo gare, me wo didi. Oh. If I don't know. Bibi abako de. And no mas. Oh. If ye di ko do de. Now so was a kasa. If one no. See a kasa odo cry and in the bad. Hey. Odo. Kojo che. Uwa. Odo a. Odo ye atinka bia. No mu ye drie pa. Atinka. No mu ye drie.
Botuma dobi abre enyi engine dubia. Botuma abre enyi engine dubia. Odo ya tenka mu ye duye pa. Na den se bisam na mazam. Yo. Obisa. Eye mi ankasa mi yonku brebo. Ajiman. Na ajimate ahwe bi dom bia. Me dwen ho amentiase. Enipa mu kura na sajima na be hu abra akatense ya na watu abam no. Onya tu bam no penso a na abaye etete ne ho kire ajime. Ajiman abayan openeze. Abaya ne de otwetwe ne ho na mom ajiman ate ahwe abaya ne domu a odwunu ho anwo ntiase. Kojo ache. Amaka bibi nchiro. Odo. Da maka do odo ye. Atenka ne mu yedure wa. Abaya no obi no doye bisi basa ahyesen onche odo nche benyimba no na ewiyin na obeche odo ibi wo le yedam za so awo abrente be na ahwe de twene ampa mmente be no abaye opro bezi misa afo man wo hongol nti ozo so wa ahwe de epene ampa nti wo so ntuma ngina wo pinti pe na oche de mekan abrente no be no ompem opro bezi mu ha agwe nti ka charge me na so pe besi abana Nano, on Tatan as ye pa. No, you may it's not say. I don't know my name who ana. I don't want to abayan who jaibian. Eh, no, me, you have in chassis. Although it dear, the more of him. Na, Menajima Bacasa. Son of Bay on special who you are by, and if you said, dear, do not know a D. I know a D. I jump in the first baby mamma name. So I demand quite a baby benti. No, or tata by. And Yajman Cassa. I know Casna cut your debut. There. Bessie Aban, in an new general. Woman in your breath form. On canning wazi. Or Bessie Abano. No, in Cassa. Chile, obey ye. It's on canning as Bessie Abano. No, in Cassanca, cranka. Now, who cousin Munsu, obey ye. You. Na me do we dey na to be amentiase. Odo ye bibi, odo che. Mala ajima na mu na me ni bakasa. Yeah. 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 Mo so. Adai. Ajimai. Papa. Ajimai dene how? Huh? Papa. I'll bet me I see ya consider ben. We shall serve finance and name re. I didn't know so. Papa. Baby menye I kuma iso bia ba bia pa so mpemi. I say me am tuwe. Kweso ba pa no ka che say we fie nsensem, we fie fu omumu. Nti o na be wa no na fie pa. We be men dey. Na fu fie na obi a obi, men ko amini. Che. Jai. O ba pa o pe mi ni bla o ble. Mo ni bla o ble pa za bu wonyame. Sa na tie. Eti jai. Wate. Nze mo penso de na mo penso na te ni de ne eka. Ni de ne eka. Nka se me de hye pa se me de hye ka me kai na nko mu di machi. Enso me kai obi enfi me. Ka na de mabusua mu ze mabusua mo omongo na Ajima. Papa. She. Eti we ya ni aseme hawa enu nti finance ne enyimre. Ma hwe usa. Ema odwane ade oye ni. Eti we ya ntia. Se papa ya. Ajima. Ko akoma so ye. Enne na meka asema kire wo. Otu won wo de hye o. De hye preko be. Na ebese omo a washa ase a wosisi omo pe. Ebi na no nkofo ne dia. Omo so de saa na ebe ya kire wo. Saa. Enko no nkofo no mu da. Fi se wo de hye. Beti we se ba se me po ba ama meme ba Jemai
awale a efi bi a me wura mu bia me di sa sem beto mani o me so se mo nyi oba papa a o fata wo e fata busuen so papa ntuti mu wura fi bi mo ko mbeti ase eti ko akoma to yam sa enwina hu bi wo da e ma me hu sa ote papa mo dwene didi na hu nya fe papa me timi ablo oba na ni beje ho ote enwina no nkofo no ho di bo fre didi ngidi eso no papa obi pepe mam dia pede no ho few ajubi no wa enkwala asemo na wiye nti obetra obedwene sa abefo ha tantanta madekro wei kwa kuma to yam wo ye de hye to wo ho no ye nchaade ne yama obi udun sa bom na wafa sa na tie papa enu nti no enkoye mo bi nkika sabi ensem fun bi nchira ose na ofie na fa kuse oye donko dia so wo de hye a enu so udun sa bom that's papa na de aba kwa kuma to yam me pe bia ma papa no memeba sure kwa kuma to yam dodo bi opeso wale bia no me se me ti ase yi obe wade mama woni Apambi wawa mumiere niye Abusua apambi wawa mumiere niyo Apambi wawa mumiere niye Yenyomi beye biaye mumiere niyo Apambi wawa mumiere niye Abusua apambi wawa mumiere niyo Apambi wawa mumiere niye Yenyomi beye biaye mumiere niyo Mafo mutie na mufa futu sami Obi afantu na kumembo fantu no wofo Itimre mono ne kuro kese bi emu abusua no wo sikapa no sikanti na woni nipa etu ya adwense wodi sika no abakwa akwaji nipa enipa ba fie wo